enam akwanya sabebre sunsuna eda ho a edi djuma wo ye mebro ne mpo amanfo Yanyina ye tie sompa. Ba kwa ye tusu sa bebre afiwe eye shisha emebro no etu eguso omonum bebre din say eye just flavored water omo for recreation nanso ene ye sisupi ama amanfo atiase say eye nicotine in the woman nicotine ya edru a sa tobacco ni mo high addictive levels nothing so a lot of hazardous impact yapon demo inti se obi ka se o yenkwa twishisha wo sport ha ni empangije ni na bibia just flavored chocolate flavor ni vanilla ni adia na wanka no kre ni nyina ankyerɛw ne wo ni say one puff another one sniff away of shisha ubetri no if you watch say equivalent to about 100 sticks of cigarette or that's any actually acronym inti anu kra won sunso aso bonne kese bien na man for nimfa cigarette no the same Sompa FM na ewo shisha no emu enti we die wakasa efa anamotu amutu ede afa ho na se de wo kan institutions no ene companies wo mutimi di wura mu ede ba no ho no eye challenge kese pa na wo ka bibi se mabamu mu de ba ye nso temamufo no de ne be ye etimi di aboa mu yo inti dane da se na ye tutu sa ewo ports ni ahoro ye various landed ports ni ye wo presence wo ho ye searches ye impounding your my conducted the friend safe disposal of Sanya baby a betche. What would they ban so yetimi ehwehwemu slap administrative charges ewo so ne ade no Sanya man enforcement ahoro ni nyina swoops ahoro aye conducted echeche nkofo asizi omonneoma no de ye bekoso ane aye no omanfo aye ne omotim oman mu so ye tie sompa Sadia ye to say, a near ye depo or man for a mobile. Sabisa, what's it? Sama ne bofa, shisha, vapes, a horror, and in Poboa, be quite a need chewing gum. I am comforted to a menu, no more ray, and so what nicotine woman. Sabia will be to chill be ba ana, will be a course I know my more. A man boy, yeah, body be, I'll say a man, ya so alcohol. Now your tree and who free home. Na yare ambejaye yare de bane de bebre cancers ahoro woni pedie mhwehwe mu a kire se highly carcinogenous nipedia na akwa ne bebre nti ye amanfo ntwe ho mfi mu se obi nsuso se obi di sa eniyeme hu dwa wo bebia se ne eniyeme si ko no ya benya nti se substance of abuse e bi ni red ya ye ka ho asemi ye rich much as a baby or cry ye dia fra e go so bolo ye dia fra ice cream cake ni all ton do kunu ni all ton ni o man kitin kitu ka be o na bi se ne ho a all ton e won some parts of this country inti say obinya fancy na e so yi FD as ni to anamontem ni kokosi ano okay na o ma ye timinya ya so Sompa FM mate Obapa ye dance se woni sompa hot bite atwetwe nkomo eche ye nti bibia se a ye besa bo wakachi yo yani Roda Apia wo ye PRO ma Food and Drugs Authority and na ye ne no atwetwe nkomo na sa substance abuse ya drugs ya se ama ne humusui and na ye kwa homa no so ne ne owura Francis Amoa wo ye PRO ema Narcotics Control Commission ne no akasa opani mema wo adwo eba sompa hot bite kase eboso Mejoso me mama iko ni ejuma pa moyenso ye da se pa nso yo wonder woman na ye di drug abuse any addiction hona say ye hu se mabunu no amma ni mus first de ne tia weed marijuana ni ade afa de hu yan se bibi de tramadol na bewuram afa se de se bibi de red ye se shisha say ade chi ade sen ba na eba minim Narcotics Control Commission edie na mobetimi ayede afa some menes kese asese maburu agede aboso yi yo Akosua me da se te se ne me di kan ye
any adwuma mo ye Narcotics Control Commission ye dwumadi titru pa no ya chichim eyemiensa ne di kan no obroni beka say demand reduction no any say the rule ye bebo nu boni hu the rule sebe ya enkofo enfo muti enkohwem ena ye wo bibi so say supply suppression and as a reduction eno no ni ya chew omo di nu boni omudi hu dwa ni ya chew omo ne de omakodi agina asem dibia na ebubo oma ne de omakoto afiase ene ye wo bibi so a ye friend rehabilitation and social reintegration eno ni say yenuamo a omatom atomu ntintan a omuji omu ho a enyi no kwan wo ho say ye ma omu entitiye sebe ya omu betumi asan aba be kan ye ho na dwumadi a na omudi edebo omabusua edebo oman no omasa tumi adi na Akosua ne ye betumi aye kese pa ene saa drug demand reduction no eno no ebiem no drug prevention and education say ye bema ntitiye ne bema nkofo ehu say enuboni no uya ewo nsunsanso ewo no wan kasa onipadua nsunsanso boni a enya wo di nipadua so nsunsanso etoso no ye nsunsanso a enya ewo wabusua so se uti anye na okotimu ntintan a also wabusua fa kwan bia so ese sika na omode boa sebe ya omubetimi asaje waba ene sa wo nsunsanso ewo mantemu sansesi eti anye ye na ye mamunu wo ye mantemu nyina no omo enuboni a then security of our community na ehwo abetompan because ni hia omo ni say uti anye ye na onam wa na yaji phone ni akoton ni edi akoton nuboni bi na ni etwato kwan say etimi ewo nsunsanso ema oman no oman nsunsanso no ebi ni say emrante a omoye yendaachi no omanum nuboni ase intine no yeni daachi ela ni etosu mienu ni say oman ni konya din boni say oman we die oman a emumrante ni mabawa enuboni ena omunum na ese omo a sebe obi osika no so de be show omanim na wabie nyuma ne ade a onye intine no Narcotics Control Commission ye dwumadi kese baako eni se ne Akosua enwumere Sompa mafre a yenimu yi se ye betu omanfofo na ya ma omahu sansunsanso ya enuboni no ediba omo akasa eni won man so na afei so sa encheche no enye radio so nkwa na ye Akosua sebe ya ye wo sukufo mu ye ewo nsori mu eni omo a enkwankwa anase obroni say identifiable group NGOs ye na ye mo omo santete no na Akosua de ba ko a mesan ka fa ho ni say em say o sha say no ka say ni enim wi ade ade sen nyina no enuboni no woni dwadie mu eni num obroni say evolve no say dani dey na ye mante ni ye mabawa no omo hwe social media so enkofo bi eye a enye no omo so asua enti dani dey nyina no wo say ye koso ne ebo hu deru ewo ebusuamu ewo nsorimu ewo sukumu ewo radio so to say na ye di hu enkomo anwure yo we dey opanyina mu ansa na obekọ no my education kakra Narcotics Control Commission edien masade ye edien Akosua mpacho breaki kakra nti mante question ayo me ba tuna me si we dem ka my education kakra Narcotics Control Commission madwuma anasa masade ne sai aha ena me cheche mu no ya sade pa ni se ye behwe na yabo enuboni ho ban ewo ninum eni ni tomu eni sebi ne ho adwadie eni ne ekeka ho nyina ya sede pa no se so ohwe United Nations we are sin kabomuku a
ɔmo wɔ nneɛma a anaasɛ nnuro a ɔmo gye tum sɛ wei yɛ adubɔne enti no hwɛ saa a ɔsɛ yɛ schedule 2 saa schedule 2 no yɛ nnuro a sɛbe ofa a ɛwɔ nsunsuaso bɔne ɛwɔ wo nipadua mu enti no saa nhyehyɛeɛ no ɛwɔ hɔ na Cortis Control Commission yɛn asodie paa ne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ saa enubɔne no yɛbɛsi ano kwan na yɛma ne nkɔ so wɔ ne nu mu wɔ ne tɔn mu ɛne sɛbe nsunsuaso a enya ɛwɔ ɔman ne nyinaa so na maka sɛ wie no na minka paa ne sɛ yɛka ne yɛka nyinaa na asodie enso so ɛda hɔ ne sɛ yɛbɛbɔ Ghana ho ban sɛbe wɔyɛ ahyeɛ so nyinaa sɛbe a saa nubɔne ne ntumi ma ne yɛbɔ Ghana ho ban ne nyinaa no yɛhwɛ sɛ yɛapɔmuden ne obroni sɛ yɛ health and safety ɛbɛsi brane sɛbe a yɛ mmabaawa ne yɛ mmeranteɛ no ɛbɛtumi anya ahoɔden na wɔde asua wɔn adeɛ na wɔde ayɛ adwuma aboa ɔman Ghana. Yo. Obani yebeda wasise numre woni sompa kase bo ahwehwe nkomo akire se yenti bibia se a yebesan ba wona ase biem yeda ase pi yo Akosua yese edamase wo djuma pa mudibo a my Ghana amen yeda ase Owura Francis Amoa eye PRO edema na Court Control Commission na yede na ahwehwe nkomo e wo hot bite kase bo so e wo Sompa 106.5 FM na ye ka musa Leicester Ghana Limited o mudi Yas toothpaste and the brush abadwa so na ABOAGYE chidom amanadi mu eti ye wo sin wadwuma na ehwe ma wo sin enyina na naso na bibia enkoso wano na Yas toothpaste and the brush no eno na wo hia enti bo modin a sa wo sin eguwo no mu no woni ho agrokra na bra wo hwe wo sin yie no na eche se wo ma eniema adaba bi eda ama wankasa wadi adanse se eniema koyie eti yasin de ye nyina ye nim se de ye pa no se yesin ebetimi akoyie na toothpaste na wodi chichi wo se no eya ahwe se ya kire ho Yas eno na wo sin se ye whitening se bi nso so a eye total care anase heba ne nyina ewurawura wudodom na o techere maso he de o techere maso na aye white sa no ti wa o techere maso aye white ti aye ofe Yas toothpaste na ene ne brush na wo de achi so na eyi ne kama na ama wo sen akoyie na ahomka heat patch ne de obi nim se ye de mu no enne weekend di ebi a wa ye adwuma bre wa ba pesenken mre wo dama ho dwudwo bi te se apam afia KODIE Adwoa ma ye adwuma fridge da besi fiada de mu hia ya ahomka heat patch eti uti na ya wo ya na de atare wo mama so wa ba twe na de afa ho wo srem na de afa wo to ase na de afa wo kom na de afa ho wo de fa ho no na eche sampa wo ye onipadua ho adwuma ahomka heat patch ewurawura pulse num tokro no a nyankopon de ewurawura nipadua na wo mu no skin no na ewurawura mu a na ewurawura wuntini mu na yi pen ni nyina afiri ho 2025 ye ni brand ya sia daje wo yare ho ye de ahomka heat patch no ene ye de eye adwuma eti sa wo pedudu otua no afre 0599 802297 0599 802297 wo pedudu otua kuma se mo amo ho no monko Dani Pharmacy Limited in Crime so Green Light Pharmacy Origin Chemist Repash Ventures Cape Coast and so Cape Coast Pharmacy wo Eastern Gapson Pharmacy ana wudu takradia ABOAGYE Pharmacy anansa wo de wo pedudu otua no afre numbers amedi tu dwa no 0599 802 297 0599 802 297 aduane papa de obi enim se hagia se fufuo ne abenkwan anase bunabuna anase wurawure anase nkatenkwan akokɔ nkwan a ede hagia special local foods na se wudia weekend misro so wonfa ho ochina memenda kodi wachi ni bi wate kodi fried rice ni bi kodi jollof no ana kodi fufuo no na enye wode Sompa 106.5 FM hot bite kasebo na wutie ya home so ya ba Akosua AGYEIWAA Akosua BOATENG ene Adwoa Asare de de aka ebeto so Hot
right kasia bona busua ya de to so adiamamo no na nansamo ya de ba no ne de mu chinchinman bi anese asante mantamu chichine ne Yero Bernard antwebosia ko ya to semprempre ya National Intelligence Bureau NIB penifo asabe man show ensem kronwa emu ne lawyer abekasa ya wo kire se asem ne bae ne omanfo ebo nipa bidin efa bill no ho ose edi bobɔ ne de emwa kura sanso anadwabo so mensene mu no wa kire akronfronfo bi a wo de jasa galamsefo na wone won mudi na asante mantem ho NPP amanyoko no mpanimfo bi Woma first and true for share Munsem Bay and Womadi Tuja. I'm Rasha for one more question. I'm a Jessica Bia Tumua or my Ghana National Health Insurance Scheme no Yadebeba Hombra. Oman Penny Mahama and Ekase was say and check. Several contractors Yamu Musikadia Juma. A bayer for cry. A beka one more year, Basan Swakwaman on it. Adiamana nsam so ababa som na asonfo benu yatena se ade akache ma begu nsam nyina wasew ade amawo ebra Lester Company Limited wada your toothpaste and the brush eso yasene Akosua AGYEIWAA KODIE BOATENG enmidi mene Adwoa Asare ensem no eni Asante mantamu sofo Yero Bernard antwebosia ko wona ye chechenani a woko NPP amanyoko no edimu e wasante mantamu a wada won ma no na edin adoro no atade fra no ane Yero chama wontumi papa yi sebra ye kase no entia yensaka atrosa National Intelligence Bureau ana bi mpanyufo asanso abamba ma no so adna fi yokofo enchen ya nei enhwemu mapa ekoso atoaso wo mafo baka ya na no brada ye twamu no ana Yero chama wontumi mu awo CID wan mo nchen afa no chase afuma gudie ya Ghana adehye ne mpanyimfo na wan mo susuo sa se papa no wankasa no namra kwan so ana tofuma gudie wo ma Ghana mu nam so nti twetwe aso awo so otumi baba yi nsem bia no awie kire yo kompanyimfo kwakofa no a wadamu abapem sese wom se wan mama ne bele die na so anam se sika twetwe die wo de tu ne tiri so na wonya nyaye nti no wada so dem abapem sese eno ana enenti ya yensaka atrosa National Intelligence Bureau wama transfer no de one mako NIB na kachi a just dom ya kwakobo dom pem e wo honom no nyasem keto makora ne nyina no aye dom kuma wo ma Ghana no asebedwafie ane NPP amanyoko no mum achitafo birum na kwakobo dom pem a wo mo kyerɛ sɛ yeye yenko Yewura chama wontumi sabio wonkum nipa ana wonkwankwa ya ade bi a eboro so kyenso ye wo se wo man no wankasa posifo ne abambofo wo mo de ne fa kwan a etise yeso akanwo bi amanei wo mo ade samammo ana fe wo sebo ade atoa NIB empanyimfo ya won mo srepa sane yanka kwano no odin dodo asa ban ba kena akonya so no pese wo tu nani te na asabiye wode si NPP amanyoko no so a eno so namra kwaso na senkaye ye kura na nke Yewura chama wontumi ya che sane ma waye no eboro so chen so ana ne kwado a ene ya to ne genu akura de abono no che senka e chen so bia sa no a anka nya wanwa se ene won machie se deputy attorney general e kirem sa se wabuga na afaso wama omani ya hwere sikadwetwere de ne ade na so kwan ya omode ne faso no akwakoye kwan ye mu oya na emu ose nwono na eno ana enei ya tesa emra bi atwam mampanya be de akira na wo ma Ghana emu Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wono so mprempre ya yakasai no wabo anan akọ NIB office ya wono de wama ma no kwan ama na wuramuo ya wo hwe kwampa obetumi de afaso na fei Yewura Bernard antwebosia akọ ya do no abo ne mrane sa chama wontumi no wombetumi arese ase ombeyi na firi ho anase mpo wobekoso adam ama na wotwe awieye wasanso atwa na so mpakase asem yeguso da yede yani edi akire de be pia firi mababiata yemomaso ensi ewo ho na yadaso ejina chairman wontumi ne nsemsem no emo lawyer Andy Apiakubi ene yemre nimni a wotwitwa ede agye owura chairman wontumi opanyine no ene Sompa kase edi nkomo ene wo kiremu ese na nsem ntemu asem ne baaye no free enra nwumre no abesi ene no omanfo bi bobo nkrofo bi di asa nkrofo no eye empanifo ahodo bi a wo mudidi mu pa ewo maimu tichu ene MPP amanyoko no emu wo ho ano watese yabo obi din se nipa
no agye atom so kwa kogina sechi ginafo de amowura ne se de be ya bail conditions no wo betimi amitie na wo mo ayi no amano akofie wo se saa edin bubo no enya de a ebeboa kora enti won de obepese sesi ebedi nkomo bia yeni nkomo emfamfa de mra no eka e de afa chema wutumi asem no na mmom se bia esubesi a no obenti agye atom se wo bekọ akoye security e de amo opanyini no wo se eno de enya de a ebetimi aboa kora wo se da sebutemenam edin bubo no nti nipa bi kora wo gitu mu se nkakane wo be kwa akogina security e de amo opanyini no wo mo frɛ wo nas wo nyina wo mo twi wo mo nas nkakra wo se saa de no enya de a ebeboa okwan bia so yentie the only say bail the more guarantee bail na bail no condition under the bail and SSA if for failure yentie for failure and only 15 million bail bond two sureties to be justified say the landed property together no e kabo mo bet me awati 15 million and never and no na challenge yentie enya bail ni amount and yes no query say will be the property biaba ama no bail ama chama sela o yoko and yes and kwa Yenina yetie sompa ni abubo ademi na bisema munya say na yentie so odum fe so boy etimi wo atwe mu amehwe say what obeba enwachi ena sompa yebisa lawyer se achase nyina yete se chema wuntumi na no ho enhye damfa no se no na pomden ho nsem no sen ena akosie Akosua na obusu chema se bu pick myself na ne ho do no enti omo yoko ho no mu se chema ne ho do no enti omo de no ko bia ya hwehwe akobia ma no enti omo se de enso e ho do la akobia ama no ne krakra emu lawyer Andy Apia Kubi wasan efa akonya no so de nkyerɛkyerɛ ema wo manfo se bia asɛm ne baaye no wose na nkrofo keka se wo chema wutumi kura no se police fo chi obi a ye wo emredudu obi a enni ho kwan se nipa no woda asoye hodom ebro saa mre no wode nkyerɛkyerɛ mu aba efa saa enima bi a ete saa ho and then 24 hour limit for the or yes court as I say you chill without warrant that's applicable say you chill under warrant Sambrani applicable. Now, I don't know criminal offences procedure act and act 30. I know section 15.1. Chema to be case he was arrested under warrant. So this provision is not applicable. More so, he has been granted bail already. Any application for bail under any jurisdiction, just a mere decision which will be thrown out. And it is a prayer man bail. Yakoba say bail conditions near too harsh. The only avenue left to us is to go to court for a variation of the bail condition, which we are ready to do if that becomes the only option to undertake. Lawyer Andy Apia Kubi eyemre nimni edema chairman wuntumi one sompa kase ene di sankomo yi anamra sebodafo wono akwasetena yenyina nimsa free Easter bosom ni mu ya omokoma omjempa ye no afei anamra sebodafo asanso ahyase a wono hwa toto nneoma ye ne no na wode aboa ma oman no atumi akonkan na emra abramra sebodafie tenase ema domkuma no sore ye kyerɛ da bi wono chairman ye wono awasante mantemu sakoba ne se wo yokofo aka kyede na nyade omso betena se kora no ma be yoyo no bia na msunti wo nyina ekwa akoda ho ya kyese domkuma no gibum efrim ra sebede fie na ne yenim se nkaja enade akye enya de anka domkuma no kora wo besim ra sebede fie wono nyina badampan ama domkase no nko na atena ho wo mkokɔhwe ya dom ya kyese aba be sumra sebede fie nya asam ketuoma wo nyina afiri he domkuma no afem aka wo bi ama yera Isaac adongo ye wono sebre no echese wo dom kase no afa na fei wasanso yemra so dwane a wogina modi maboga tanga central bato mpeso wono so asore gina simpie so kasa no Mr Speaker ensem betwere madwe pa na ne nyina no yese ase dom kuma no
watete biribi se no no wo sore ye se wo mamra se badwafie nti dia be pa na amanei won maba ane ekoba se ya yiro chama wontumi ti a na wura be wo no ho papa se edom a mo ankasa mo gi twi ayi asa mo kura mo de mo kata akwa akose woni ade na afa kete no a mo ntimi afa nsa wa de chen ya enei chese holiday ho asem na mo pre. I think it will be very, very sad that you are here talking. He was expecting you to sleep at Yoko with him. You abandoned him to sleep there. And today, you promised the people of Ghana that you abandon this chamber. You are here making a lot of argument. You people should tell to me his people are deceiving him. And he's sleeping there alone and they are here arguing for more holidays. Honorable Dongo. Mr. Speaker, that is what they made us believe. Chairman of the committee. We were surprised when they were sitting on the ground there. Honorable, but when we went there at 7, they had disappeared. I was your way and Nadia Akosua. I was my Ghana Rashabja Fiaboga Tanga Central. Yera Isaac Adongo, one name Rashabja New Ho, and your test and Wakasa Wache, Dom Kumano Chaza, and one Mzebian Kaja, Madayoko Honomu, and a son Nada Chenya, one Masore Abam Rashabja Fee. Yedaswa ejina sa ensemno emu asante mantemo mpenifo ahodoa eda NPP amanyoko na no mechre regional executives no ene wo mo yensemtwofo enhyiamum na wo mo de adesrede na eto asofo mpenifo ne wo mo ka biewum ni tichu ene National Peace Council for say we de se de nneomasifa ekọ no wo mehia wo mo a omufo oma no emeto wontumi asem no mu no wo mo nka bi sanse kwan a wo de opani no efa so no penifo kyese wo mo etietia owura Bernard Ntwibu asiako wo mo tietia ne fa ahodi esu pa ye dikan akyere mu dada se nra de dom kuma no wo mo twi fa amrahye bedwadwumadi anankese so wo mo kodi su kɔbɔ dɔmpem wɔ hɔ no mu a se ye ka se owura chema wontumi woda so a ye de no akɔ enai bi hɔ no mu wo mo enyanya ni mu ma ne nkofie no ɛna nan semtwofo nhyiamu no ase ɛwɔ asokwa no lawyer Kwame Adomapia ya wo no ɛtwerɛtwerɛ ɛde ma amanyoko no ɛwɔ Asante Mantamu ɛde adesrɛde to mo meka bi wo ntichu ni asofo sɛ wo mo ɛboa wo mo all manner of persons without a mama to take action in this matter, to call upon the Yoko and other state agencies to do the right thing as he himself, His Excellency President, subscribed to when he took his oath of office that he would do justice all manner of persons without ill will or affection. Call upon him to live by this responsibility. Duty bearer, he is supposed to, as it were, see to it that state agencies and other political actors act within the remits of the law. We are pleading to him that this legacy that Yoko is forcing on his neck will not portend well for the peace of this country. To be in everybody's interest if duty bearers play by the tenets of the duty imposed on them. Ene ya yekotie sesia yi eye lawyer Kwame Adomapia ono ena eye trotropho ema Asante Mantamu NPP amanyoko no na ensemi yensentweni Kwame Redu ene boaboa no edebae Anaga na mampanye yera John Dramani Mahamad na nichiremu ewo sunyane ayebono Mantamu wakwayo no nyina no yo thank you to na sia ya wasase ya wadada mantama wodo no bono ewode na na adru so se wode na nanum ahemfo ene ade hia wo no so de kwama wonum aka hu bi ama wo manhene no ewodo ma traditional area wasade force ade rajima badu yo to so mienu wono akasa enu achasa sembi wo no mu a aya na dika na editie pa na ewom sa Ghana man panyina ba hode na so so wonde asem ba ko da na koma so na wo hia se wo so kabie eye yewra wontumi ne nsansam ye ne namwo wo se wonde ba pa no sane wo sitie no wo pena samwa ma honhom ne nokoremu na so so ba bi ye mara na da no wan fa nto a aya ne drume bia efrito ya de to wanim say ana for sa de no be hwe pa besika no ma wani nkɔ ho obi ye bibi kane na anye ye ya emra kwan bia ode ne be fa no so ayɔmbadu antie yi o te se be ma nak bia fa kwan no so na pepe yo na nye de nkɔ so ye wura ya kan say enim se ne osite ye mpese bi onye bone de a ma ye mfa ye nsan ka no na sa mre manya kwan na me kasa me sreti tro osono kokrokofo wenra na no hu se na ba bodompem be
baby me chairman wine ntwe bosi akọ mpenasem pa na mpenasem a menkasa due process onye adwuma sabio tiwe beka sabia ma ye bibi na onya emra na ma ho kwane se ya nhwehwem menkasa se befa bi so ye MPP ni na baby a ofri bia Ghana ni menkasa bi no beni akire enkoboa no nkohwese ne na asem esitie na mom ye wura minority leader. I was returning Kai your mind your water my traditional area. Or Sergeant Force, ya dear Rajma, but do you to Subienu, and yet is one so none too much as I want to me. Wapana some ye papa, Panaso, and Ramadi, a do one do a was sembrano, it to me, Ejuma. Yet was so a war and self from Mampeni John Dramani Mahama. And what day a reshimun samwa ko ediamo manfo a war sunyan ene ne mpotemu na chesa probono a wode akwa pie ho no nkomo na yedie na asemba ko a wodi tuja ya na manfo ani age woni se enche akwan ahodoɔ ya wobono mantemu de wo mu be hya se ayesu nyina adwuma ntenten ya contractors ya dis a contract ne be ma wo mu nyina no ye de wo mu be hya big push Jumadie no asie enti wo contractor no ne ehia ne se wo nkrata ya edimu a bibia kyese wo de aba wo nkrata nie contract ya de ma no sei ni ne wo munye hunu se bibia di mu pe na otwe mienu ntam de a enten na wonsa akazika no a wo metimi ede ase Jumadie no ase wo se wo so afo hwe o mai sika sam so woni no edi nkomo se de be ya san hyehyɛ ya wo mu de bai ebetumi atena ho na ya adwuma ntentem nsɛm ahodo no bi a o mampanyi ɛka ye ntie. The Sunyani Techiman Road and the Kumasi Sunyani Road have all been captured for massive redevelopment. These roads have been prioritized under our Big Push infrastructure program. And I'm happy to announce to you that the Minister of Finance has made adequate financial provision for these roads. Indeed, the Minister of Finance has told me to tell you that funding will not be an excuse. Every contractor who will be working under the Big Push, when he raises a certificate for payment, within 2 weeks he will receive his money. So if any contractor is not working, or say Adeyo and traditional leaders, it's not because he hasn't been paid. It's because of something else. And so you must find out why the contractor is not working. The Minister of Roads and Highways has undertaken technical assessment and phase works will soon commence. We will not only complete these roads, but we will ensure that they are completed with quality, durability, and timely delivery. These roads are critical for agriculture, trade, health access, and the daily lives of our people. War apomode ensemunso omampeni editu just say Council of State for Womane University of Energy and Natural Resources ya enoso ewo mantem honom no womo beka boma yedwuma ma entity a wombema omanfo entity ewo apomudi emu ewo bono epueye ahafo ene ne nchodo eso na atimi aboa ama apomudi ho sem so atimi agina brane wosan editu just e blocks nyumadi ahodo nyina a woma hyase a womo nwieye ewo bono mantem nso no wobehwe no womo aye ho adwuma. The Council of State has approved the board and in collaboration with UNER is underway to begin the training of health professionals to serve the Bono East, Ahafo and beyond. The Sunyani Regional Hospital will also see an upgrade in its infrastructure and facilities in order to make it worthy of its designation as a teaching hospital. We're also resuming the construction of all abandoned E-block senior high schools in the region. These were NDC legacy projects, innovative and community-based schools that have been left in ruins. Their completion will restore access to quality education and expand learning opportunities for our youth. And to respond to our regional imam, I've asked the GET Fund to resume work on all the 8 facilities that we started that have been abandoned at the Al Farouk Islamic College of Education. This will enhance the training of Arabic and Islamic teachers for all levels of our education system. Ene ya yekotie sesia yi eye omampanyini His Excellency John Dramani Mahama na chese bono mantemu ene ne mpotema hodoɔ aprobo ya wodi akwakopie ewo honom nsema hodoɔ a wodi ekotu dwane bi na ene nhyiamudie no timu se na efe yie papa nyasem ketoa na omampanyini kɔ nananom na aso ni wo mukɔ didi nkɔmɔ ahodoɔ to adwene hwɛ nneɛma ahodoɔ ne nhyehyɛ ya wo betimi di agu akwamu aboa bono epoye ena fe ahafo mantem ahodoɔ no emu na bibia etumi akɔ enkan yento akase bono so
I was so your tour and some no as so now posy for your one more job so at the bar, sir, watch it a branch of quabi so say, why your cron for touchy and wapa, I will job so man sin moya toya, a tifito mantamua, nina danya sem ketwama. Now was some minor side to be a, and no, I was, sir, says she. Kofi kurom ho no no ho na jasa branch ye no wo mo kwakere no aposifo e kire mo se wo mo anya ntiye manfo no fra na frɛfrɛ no sɛ kyɛ sɛ akorɔmforɔfo ma moyɛfo amagedonfo bi nipa bɛsɛ num rante kwanko a ɛna mining site a ɛno ɛwɔ sɛhwi kofi krom hɔnom no wɔn matie simu a wɔn mo ha dwene ɛgyegye adehye no gold ɛde firi wɔn nsam enti ɛka ho bi ama formed police unit ɛyɛ FPU ɛde ma Ghana Police Service yɛ inspector Ernest Ajete wɔn ɛna di animu ahwɛyɛ sɛ saafoi wɔn sa ɛbɛtumi aka wɔn mo enti brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ aposifo kokoduru hɔ no na samrantie no enum sɛdeɛ temamufoɔ no frɛ yɛ na wɔn mo ka no a ɛna wɔn mo yɛ sɛ dabi wɔn mo nya amrantie no mo nkɔ da ɛyere so paso a wɔse yɛkyere wɔn nti aposifo di wɔn mo ntaa brɛ wɔn mo aposifo mo yɛ sɛ wɔn mo dwane no mo to a wɔn mo abrantie baako a no deɛ ne nan mu anya ha na wɔnya finhyia no edunkono Maxwell awuni wɔn na aposifo ensa kɔ so ne mu na wɔn mo so ne mu a wɔn mo toto na no anu wɔkyɛ sɛ wɔsɛ hwi wɔn anu ofire enti wɔbɛtumi kura di aposifo anim na wɔn mo akɔ ne fie na gya wɔkɔ hwɛ nneɛma a wɔde edi dwuma no na kronobɔ no deɛ wabi mu nyɛ ɔno nko so na ɛkɔ ne nuanom yɛ ne nanfofoɔ na kyerɛ no a kyɛ sɛ amene wakwadere mu saa ɛbra aposifo koduru yampaniampa ne nuane yampa ebusua ba Facebook wɔn mo a etuo ne akodi awodo a wɔn gye fra branche no no ɛna gu yɛn Facebook no so no Alpha Pump Action Gun bi wɔn mo ansa ka baako ɛna 3 single barrel gun ɛno so mo saka me nsam a ɛna mo saka free no na tutia yi ɛno so baako ɛna mo saka gye sɛ afa etuo ma ya mo saka yɛ kora de yɛ nka wɔn nyinaa no ayɛ nneɛma a aposifoɔ gyegye yɛ de free abranche kwa no hɔ afa face mask yi mienu ɛna na ɛka ho ɛna wɔde sekankuri ɛno so baako na hand gloves yɛn so yɛde hyɛhyɛ yɛn nsa yi ɛno so wɔde baako aka ho ɛna egu ne nneɛma emu a ɛno wɔ sɛhwe hɔnom enti yakasa deɛ aposifoɔ sa hyɔsa nneɛma no nyinaa mu yɛ akɔkɔdi dwaboso district police command no wɔn mo nsɛm a wɔn mo ahyɛ nhwɛmu ase aka ho bi ama mpanyinfoɔ deɛ babato dwa yɛ wɔkyɛ sɛ wɔn no nso hɔ a sansa wohwɛ mu a asɛkorɔ ne bɔ ɛyɛ ade a ɛkɔ so yɛ papaapa na wɛ no sɛnea ɔmanfoɔ no so bi teateamuo no sɛ nyɛ sɛ bi aposifoɔ koraa ho na yɛ ha ɛna ma wɔn mo kɔ ntam a ebia nka deɛ ɔmbɛteɛ no na nka nkwankɔyɛ asɛmdɛ ɛne asɛmpa amfa ma wɔn mo mining site wɔnam so nti no wɔn mo sɛ ɔmanfoɔ a ɛwɔ dwabo so no sɛhwi kofi krom wɔn nyinaa bɔ sɛ wɔn bɛyɛ dɔm bɛtumi sɛnea ɛbɛyɛ nipa nan a ɛka wɔn nso aposifoɔ nsa ɛbɛtumi aso mu Sompa 106.5 FM Accra so enie na chese hot bite kasiebo ene da so a ye kenkan ede ema mo ye kwa homa no so tawni akodi nkomo ye sentwroni nana agema no pambo wo no ena mampanyina proba wode akopie mu e wo bono ene ne mpotamu nyina no wodi akire nana wotemenka ma adwoe ye mo miliaba na ye di kan ye hunu so mampani akodi di nkomo wo kodoma hene ho ama nkomodidie ndi akwachire yaka ho asɛm a emprempren ehe ene wakɔ akopie sɛn na dwumadie no ɛkɔ yo mini aba me da se mechia sompatifo na ahwefo nyina abesunya bromantam no kwesa de yedi kan abo voices no bi no sa na tie wabra 2024 his excellency kwa abato no anase Ghana for ye kɔ naka mu akoto aba no Ghana man panyi ba abono ne mantam de betu yanim se yes Australia ye kɔ naka mu ayen kai no na afi nso no ye nto aba no ma no na abronfo nso de se yoyo ema nkonwa bi asabi na omunsa kan obono ne mantam ha ACCRA no omunsa kan ye hwe bono ha ye wo 12 district enso emu duba ko ekodi NDC for enti se ayo ne sa ama no dia na chese se oba na nanum na so na obeda omo ase na fe so oma na namu hu se adefefa omo ye ma no na ni so na oba na nya ne nkwa ne baaye President John Dramani Mahama ne NDC titrani Johnson na Sedun Ketia on na national chairman na fe so no Sami Jemfi on na national communication director afi so acting CEO Emma Ghana Good Board na ye nua pani Eric Ajay CEO of NIEP eka ho bi na omo bae na wa bra ho be pie mu osunya ha no in fact
yɛhwɛ reception anaasɛ kwan yɛ sunya ne bronfo ɔmo fa so gye hesɛsɛ nso otimu sɛ na ɛyɛ anika ɛsɛni ɛnsa ɔka kyerɛ na obepie mu na ɔde nano disɛm ɛtu dwa na ɔkyerɛ mu sɛ yɛhwɛ adefɛfɛ yɛ abronfo yɛ maa no 2024 yɛ a onhu deɛ ɔbɛka na ɔde ada yɛ ase na deɛ ɔka nyinaa ne sɛ nyame nhyira yɛ na afei nso no yɛato aba na ama no a nya sɛ waba bɛtena akonnwa no so sɛ ɔba bɛtena so kwakwa na mmom ne ɛbronfoɔ ɛsɛ sɛ yɛnya ɛwɔ brono ne ne mantam ha biara no ɔbɛhwɛ ma yɛn nsa aka enti ɔbobɔɔ so akwan ahodoɔ a asɛ atete aporo apansam a bandada na ɔkɔɔyɛ no wamfa ne nsa anka na nso wabai ɔsɛ ɔba bɛhwɛ under big push ɔbɛma saa kwan ne nyinaa yɛde ama contract na afei nso ɔmo ayɛ ma na ayɛ fɛ na ɔkyerɛ mu de to dwa de to nananom a ɔwɔ brono mantam ha sɛ yɛka sɛ yɛhyɛ kwan no ase na yɛyɛ sikasɛm ɛnyɛ program enti yɛhu sɛ contractor bi aba kwan bi so na wagyae a ɛnyɛ sikasɛm broma bɛtumi abisa nneɛ nti a ɔnyɛ sa ana afei nso no ɔsɛ ɔhwɛ na afei wayɛ ama sunya teaching hospital a sɛ yɛasesa din na nneɛma nim no ɔbɛma yɛde nneɛma a ɛsɛ sɛ teaching hospital onya no ɔde bi bɛba hɔnom na afei nso wahwɛ aboa ma yɛnsa aka medical school ewo brono ne mantam ha eno achi na domama hene ono so na ye president ema brono House of Chiefs or kasa na odi tu da say in fact John Dramani Mahama his excellency ba ya brono for wanyiye mu ye hwe appointment a all ya utimu say brono for amaye ho abom mu papa odi bia diet in fact ye Ghana football ya ni asa fi ni see to ono si e brono NIEP na NIP no so a ono so ebunu ni enti abonfo de his excellency ba ye wanyi mu na ade ba akwa do mama hene fi ehia no pa ne se ye hwe bunu ne ni mantam bunu ambunu Easter ye wo kron kese mienu eye sunwan na tachimai o se market a wasi wo Kumase eye kejeti Dubai no o tresen ke be ya sa kron kese mienu nka obi abenya ba akọ ana se mpo his excellency ntumenya o se nkotoje gu form sunyani tachimai de o masa market kese we ba komya na fenso na dese de tos bi ni se market we on fanto first lady of the Republic of Ghana nua balodin hamhesanse odin mahama yobuni mapa no bema afi wa show legacy say yenya bruni bia na ni kunu ye Ghana mampanyi na obedi so no wanyi abronfo afi mu na na di my bedu side to ja hwe bruni ni mantam a ye kwan nyina tete aprapansam ode to nanim se nkotodwe gu fom adawroma emfe no ya wa be onhwe na afi onya bruni ne kwa said the beya abronfo yakwane abanso ebeye wa no okay no akino yehwe niema ya ye abronfo ahemfofo nyina ka bo mu omo se omampanyi omo ani so no omo danase na omo tar na chi enti omo che na ntwe ba ko a omo se onye na ofan ko shirishira na no enti se mi na omampanyi yo ko be pie mu obro ne mantam no sei na ekoye Nana ma yenna wase ne yemfa wo ensi hanom wo de afo ani de akire de aka nyina no na wotwe na wie ye no nso kase ebo ahodo no emu na eho amanebo ato aso abusuafo nti na na agema no pambo ye nsentwereni ene ne kodi nkomo efiri bono mantam no emu ye to akase ebo no so ewo ensemfoforo mu a mentifi do mantamu prosi adwumakuo no womo akire obi we eyemrantie mienu ya womo yesusu ese enam womo eso ena tututuo bi ekoso eya February bosom no ne da na etoso aduonu nsia ewo afia emu saa atututuo no ekoso ewo mpotemu bia ye frɛ hofuo eno no ewo tamale ewo mentifi do mantem suspects no eye Abdul Majid Abdullahi ena Abdul Majid Said saa emrantie mienu yi womo esusu se womo enenam so ema owura bi efrɛ Yakubu Muhammad Habib wono nso woto nanom ewo ensiedo ya ye kasei aprosifo aso saa emrantie mienu epachi enkratase ya womo ede baye womo ekire mu se baba Habib ene Alasan Fuseni enso eka ho bi ya womo so ebo amahwehwemu akoso nti ye kasei de nipa nan ena aprosifo akire womo ya eno no ye de womo akwakọ gina emrani mu a emra no bewe womo papa enyasem kuma enkratai emumenti fidu prosifo ebo amane se womo awiata so nti womo bokro no owia nkrofo niema womo eye nuroboni hu adwuma ene womo a womo die wu ewo mpotem onyina no
wo mu nyina yie sansa prosifo no wo mu aba no force pa enye asem kuma enti wo mu srese enyembe bia etete saa no wo a onim se wo de ho hyehyɛ dwumadie bi sa twe ho ntam enye saa de a wo mu nsa so mu a enya de amra no ebegya wo amo akosa akora nti ye kasa de saa nipa no wo mu twere aprosifo kukum ya wo mu boa mahwehwemu akoso Abusoya toa ansem no aso na no hyewdwafo won mo gisika bia tomu a enei ana chaya se no yede ba bebo ho bra na boa ama pomdi se chiba no asafa ne ntoma pa efraye pa sa ACCRA yaka ye ho asem yi aye 10 billion Ghana cedis nyes ka toa ya won mo ehwe ni musafi wo mo nsa batumi aka na fei enoma nketenkete bi ehia se ana chaya se no wotumi ade bo ho bra ma ne tumi gina so no atumi akonkan na ebra ansem trofo ane sofo a Shoma Ghana yapom de mun sam so edi nkomo ebra ma shewdwafo kwa so chena wiye no ana ye wura kwabna minta akando wo ba be kyerem so we no kra de aya na montuo pa ye wo se Ghana fo ye boy ansam de ma ban ne sanse wo ba so fa kwa bia so no oboa ama Ghana yapom de mun sam etumi koyie sani afibia ye no National Health Insurance Formula ye de ba parliament na ya approve na Niema bia sa formula ye ne se yewura John Mahama ehye Ghana fo nyina abo se National Health Insurance Fund no sika bia ye betua no ye begya wom na de ye yarehwe eho adwuma Yakopon adaro mo be ye mampanyin no 2025 budget ni mu no yesi ye nyi sa capital no influence ye fi ho nti 2024 sika e ba ye na ye be 6 billion enam se ye capital na free ho nti no se sia sika ye nya no ye be 10 billion na sa difference no de de be ye ni free primary health care afei so amaya hodo ene nkrofo mo boa yen edi sika edi se yapomudin nsemu no sa mre no obi eyi ni sika nti ama apomudin aso ye ni mu no ye ho kire yen pa yewura John Mahama say ye mfa sa sika ni bi na ba bia tokro da bia no ye mfa nkokko hye ho ma de to so miensa enso eye founder ya pa ho to my friend Mahama case eno nti ye be yi sa sika ni bi eno so ne de aba betum Awusua wai aye swafo ya washo ma Ghana yapom di so yewura kwabna minta akando Lester Company Limited ya wado ya toothpaste and a brush ya baro ne kase bo en yeguso ada ye kenkan ye no wonyanya bi ntwaye anu akopa bi ntam sanse eboaw weekend se nya dan ya bekwa kwaje wani aye word na wodo engagement outdooring wo bekwa kwore nam atwene tan ekoba no sa no wanya toothbrush papa ye betumi akwa wododo mu ni ade akoyi enam no wakeka kam ni nyina ade afiri wono mu a afei na de nka eba beba wonum ya toothpaste ade ne brush eno na ye papa eno ne yage atomo wo kwa dwama so nso ne boa no da fam wo benya bi atokama na wo pendodo ma tunso kra de nya na Accra, Kumase, Takrade, Takwa, Sunyane, Babia, Yabuzu Secha, now a month for one cry, and Fresh Young Meso, Namompena Dudomun 0501 619 588 0501 619 588 and a Kumase, area 0501 390 338 0501 390 338 I'll make it patch near the tare ane ehene de tare baby bia de ya e won ye de tare wa kwadwuma ba wa bre wusisi wa poso wonsa wonnan wo kon baby ya I'll make it patch na de ye me de kura ne se wo ba ya wo bosom ya so na wo bunyam so wa ya se rew oti wuntimi kura nsore nyina wo na so na nkamfanse wo didie kwa ba no sa dokoro na wo die dokoro ya hono eno kura na ya na nsa da nya wo de bia sa wo nya ho meka hit patch eno na beboa wo de hia na so wo dware awie na wo de atare o ebe kokora every minute no enum so ade kwani du no wo bai ebe bo wo se ya fe na adwu se fom wo na wo sene no wo betumi akwa adwuma so ebra wo sa de secure sanitary pad esesiesie ho fra wo meka hit patch ene ne won mu ni nkomom na mum hyane so wo kokuma se Accra Cape Coast Eastern Takrade on Sabakabi 0599 802 297 0599 802 297 and 0248 509 003 yenyina reswe na yana hotel ye pa ne catch you no eribechaso Kweku, minim sawa yeshe.
me cry man nane. Now so ebony show one basso. Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. If only the view is a condom, the condom will then it's not on, but the does got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e Endpoint Homeopathy Clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby e na adwo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben Angel Educational Complex no na Accra hanso so de wo mo ginemu ankasa e was painted bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obi a ebe kire wo for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fo medo edra no pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso, abebu. Munde dinam se mena foreign call. Hello. Hello, Papa. What about to be a new? Se me feel London, US. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Ekwo basempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba. Mesi obo aduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bondin sa na. Eh papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo Akosua e ho na wo bia koto adanse ho niema na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensam a ene wo bia nfoforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obia se na kodwogesi eye bemaba e wo adanse mu woton cement iron rods banding wires and Adwoa plywood and just said about dance wo te se bibia e de hye adanse ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wodu kuka mu a wodu kodwa free Accra we Kaswa depo any pokrasi de no kra to nchen a wasa wo bu Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wasa bie depo kese nso e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wa bie depo kese nso e wo da de ntam edwisu Accra road Femeswa opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the fre 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujejesi Company Limited. Kuaba Simprimo. Hey, brand new. No, I didn't tell us the friend of Ahomeka hit patch. So what's young? I won't baby. Now they are Taraso. And let's see what be Nadu. Bra, we see a pain. And yet, sister and I ask Irene now or the Hono into the fat on air. Sister J. Ahomeka hit patch. I tell you, I ask. Name a few minutes and you're ready.
Bra, and you miss me the power. After construction, I not me back and me neck pain. I have a pa. And no, mamma, the papa, and you could see arthritis, and the body pains. And yet you must say, can't hit patch. Hey, bra, can't hit patch. I had my power. Me feeling heat to be a bra Mediterranean. I feel pretty a wabimo. Please not do me cry. I told you so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis and quadia. You should can't hit patch. What the herbs and oil, that's a ginger and cinnamon, and I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy, Accra, Buakwa Pharmacy, Takrad, Knock Chemist, Takrad, and Malawigo Pharmacy, Tamale. The BFL 0599 802297. FDA, Agidin Kratuatum. Sompa kasiebo aji bebia Yetua kasiebo no so ede amamo Kane Mampeni John Ajekum Kufo ene se National Day of Prayer and Thanksgiving na se da o Mampeni John Dramani Mahama eyesi wo se sada no de eye empaibo kase da ede mu o mani nyina bede nyame asem na fe yasa bompa yetu o man no ahye nyankopon ensa nyame ya domu a July bosomini da edikan ewo afi emunom wo kiremu se eyade a nani agye ho pa no no wode ne nsa etintim ase wo se wo hwe sa July 1 wankasa na eyede bia eyesronko edima wo meya efritete se yenya ye mampani edi kan no saada ne yeda ye yesi honom se saada ne de ahomegye da ye de beka kai wo mayi o how ye ko mu ne pempenso ya ba bedru ese wo man enti so mampani atena se adwene ho wo hu se saada wedi o de besi ho ne de nyame ase abompaye atu o man no ase nyankopon sa e ya adwen papa na tese wa menyankopon edi o man nanim kan afei so wo dwene nipa ho enka bom so ya de ba ko eboa ka enipa ebomu enti wo hunu se sa National Day of Prayer no e de Ghana fo nyina beba bomu na ye nyina ya adwenkro na enhihye bi wo honom so a etimi aboa enti nyame ya Adwoa Asare Republic Day ni de o empire bobekọ pa e wo maimu wo de nsem we nyina etu dwa wabra committee anabedweku a wo mote yes wo monye ntutuye emfamfa sa National Day of Prayer and Thanksgiving ye hono wo mu etu anamo ekọ ne naso e wo peduase ene efiadai hono wo de sa ensemi kotu dwa na committee no dwamtireni Elvis Afriye Ankra wono so ejina mu no woda o mampanyini dada asepapa se bibi eti se no watimi ade atum na ose wode ne mmoa enso ebeta akire ama bibia etumi akonkan Awosoyo toa ansam no eso Ora Alex kwaku asafo AGYEIWAA no ana panye kwantrofo ye registrar wada Ghana Scholarship Secretariat no ano na bapamra bi atwam no wakasa de ma NDC amanyoko no ewo asante mantamu nam so ama enei watrose wiosem ba bi okyekere boa no se bi owa ne sano wo hwamu asante mantamu eye ne fie prekope ye wono odidie wono onum suo dwade ye bibia ansa na Ghana mampanye ye Rajon Dramani Mahama kra eba be pa no se registrar wakwakwata Ghana Scholarship Secretariat no ano nam sunti watakra ne bra ngoma so to for say to ye otoso mienu na wonkwa so se kwaba ne se ne de hye nyatumi ye tese ya na se ewo so ba na oba sere na nkyɛn asumdue na fei ne womoa ene anuama hodo na aka ho bi ama yewra Alex kwaku asafo AGYEIWAA boanan akọ menhia ahemfia wakwakwa sere wo to for say to ye otoso mienu ne nsam nhira ya wakyere no se wode oba sere pa empanyimfo se de otwa sampampi no ano aya no onim se ne chiachia eduru mrabi na se wotia ewo kwan bi so aya wontenetene no wonfra no sanse wo ne de hye prekope na wonkyere no nuoma ewo se wo fa so sanse wo hwem kura no a ebra obefa ye na obetena akonya so se registrar no no kwasem ne se nuoma pi no ho no a Scholarship Secretariat no ekoso ye pa na so nti se bibi koso na empanyimfo anyina so kira wono kwa ba akofo no ne nsantumi nso nyame ani kata 2022 Saturday night, so
you were Yamisha Diamati, Adao to Anamoko Memphis, in Amsuma, Memphis Law, a emergency on the map, a scholarship, a friend, King scholarship. I say, I wanted the Poparo of the Notice in Tigana Scholarship Secretary, so the tree, a Ura, and Amsuma, in Apena said the Subiti Nova Sankrata, I am me a day Ghana, not the solution at Awama, so Kako, Ura Domama by and only what the one of the essence of Konakosum Ghana Scholarship Secretary, we call it Mission Granted, and Benswa. And now you are so and Nama Abba, a scholarship secretary for educational foundation. So by Emma, or I said, point so much acquires and television, and then my persona, maybe we see the trust, point society, the end said the version that trust. The Tansi said you all can make Emma, Nana, University Vice Chancellor, and Yakuchi Krata, Ashimkina, said the Shasi that. Sounds what to us every hope, and they are going on and put a simulation and the wire. The buyers also no grand and a cabin or as I am no say, come Kiwa, yet Diomoka almost 40 million pounds. I was your way a year registrar, ya Ghana Scholarship Secretariat. What I know you are Alex, Kwaku Asafwaji, and no Nanuachino, and now what a crown of Brongomasu, or 247 to Yawatosuminu, a sentiment on your body and your way more senior Cassian Quada. One answer to us, what you are son of Quasampa, and a Sasa Scholarship Secretariat, and your Mercosho, Yachase, and one Quaku Yansan Yene, one Cassana de Shakonkron Ababatana Konya Sosa Registrar, na waso obonimu wose ye wade suafo dodo no a ya cha saafo no timi se won mutia bobew ya nka wo munya sa scholarship bi so mbetumi de atu kwa konkrofo man so akosua de na so obi ka ye yase bibi de bribe enti wa ma obi sika adamudi a nipa no wontimi ni wanim ama sa scholarship won sanka bi enti ene ya na de hye yera Alex kwakwasafo ji aba batena konya sa registrar no won ha na nipa sasa mansaman a wo sama na tamfo nsuo na sa de no won hwe ba emfanhwe no say drum the assurance and okay bra na fi me ho adwumi so ban be ka so ma den kola ekusia de ne sika yintwa ne ekoda wo mu kan ne de so say enye ne kwan e sise de ani asise ni say sika obo sika kase pa so ne wala ben ne de ko sa na fi ekoye ekakakra kasa be to Ghana ma so ya ni e bosenka e wo kensa ban be the no between your busa market, nothing you Adwoa Mama at me. So, and so was here at the school no for presence say university in a year pure. Dear, here pa no was say yet dear in the Dioha, Sana Campolana. So, as I said, investing to me any sad and I was here and had there. So, and then I buy a pocket to be a corner. And so I no hapa dem ni say was here so was here do there. Was that enya fefe de okusua de enti say kwaya fefe de so bia CM4 binko na eka no beda Ghana ban so na school in so go high between years our course no there. So me nyine say was here so sad so obi person Okodie no amfa na de and over Memphis no there keke almost we any home kan ye say mama so as there almost fasen ye so ye fasen. So, let's say a true noir said, Yammy, any of a rook and a we and a Ghana force. More may a scholarship there, so me who said, so would you be bad? Ye ten say, any ever fussing, yes, we are fussing. So, then we have a course of Corona when you are broken, and so said, I was your way, Aya Santa Mara, or 247 ya water so me no. Yendi Circuit Court, our Mentife do Mantemum. Ye ka say abrantie bi afre no Idrisu Alasan ya wedding fishiano adrunu enai wo mo aka no se won koda afiase emfie du ya adwumaden ka ho wo kɔ no wo ba bie mu a won kɔchi abaye bi ensese no na ensemi Hezines Ebeneza Kwaku ansa ene tire dwamu ne ya wode sa ruling no ebaye na Idrisu Alasan ya ye kana semi eye December ne de toso adrunu nsia afi etwemu e won patem bi afre ho ko Kenya and was say ababa we be a friend of Barikisu Yakubu ya wedi emfishia do 14 years akoda wo frɛ no ɛna wo defe no ade no call ni dem wode no call ni dem no epenifo kyerɛ sɛ said the assembly see na kyerɛ sɛ abrantie no wo hu bibi gu Barikisu so
enti wo ye unconscious mu onim de ekoso kura na one no edaye na wo di sa nyamra sam no so wieye no na wo ja akwada na to dem ho ma moja sabi moja etu no a obidufo bi na ebepie su no wo mkobo aprosifo amane enti asem no kopie mu wo court no na his highness Ebenezer Kwaku Asase aso bagimifo asem de sebe enya de sese yetie kura na ehunu de ekọ wa wo hwe bibie di adanse ese wotu anamo bi eti se nso a na se wono akasa kro bi nim de baaye wo chese waja asem na manada hodom saa ya wontu anamo bi amfa enti na evidence adanse bibie di eda ho pefese abamu ano wodifo ewo kwadu a yede atu ne tiri so eso nti wo mo hwe mu no e de wo mo si emfie do 10 years won kɔ no won dam wonya adwumaden emfam emo aban Idrisu Alasa 24 years wo beba na chese wedi 34 we kra de we still no we young eno na chese bia so otimi gina no no wokɔ no oba won san enkonkochi abaya bi ensan ensese no bi mu Afeyeko obi manso ensemu Nigeria mine mu ana abusua yadri arawo sam no senso brancham bia yiniti awo Nigeria mamu sanya Ghana nko na nsuo ta nipa pinu ahwere wo nkwa wokọ Nigeria mamu ayate se nsuo kakraka bi pa ya ato awo Nigeria mamu no enya sam keto makora akamu bi ama nipa no wo ha ne du 110 na wo nam se nsuo no a eto ye enam so mansu yiri si ye no won mo echi nananom ewo ensiato na wo mu cheum se nsuo no se ne esibetɔ na nya asam keto ma enya nsuo a ɛtɔ se bi adonhwere baako anase donhwere mienu ɛtɔ donhwere dodo no a ebroba se donhwere ne num enti na ma miaya wodo a nsuo tɔ aya na yiri fa de hye no na wo mo akwa ka adwamu sache se atoronche maboafo betumi akɔye won momoa na wo yi safo no ade afirimuo eno anaka hu biama Nigeria ban no ebo amane yesa asem dia no oden na wo mokra wo ntene mpanyin sam da se nsuo betimi ato na ba sa donhwere no num ne yekire enipa bepia nkoma ba so ha ne do 110 won ba nam so achi na no wonse do eneyi ade na asem no emu oya pa enti aka hu bi ama eneyi Nigeria aban no ade enhyehyeye agu akwam ya wonom ehwe se eneyi wo mo kyerem se state ba se aduasa ensia de won waka ewo sanhwe a etoye ewo Nigeria manimu enti won mo hwe kwampon betum de afa so sanse wo mo se afimpi mienu ne aduonum yenu 2022 no asam no se ye bia asiye emanipa ba sa hansia 600 na won mo chi nananom ewo nsia do a adan no ba se million no baako achire porom yensa 1.3 million na won ho aka ye eye nipa nko adehye ya wo mo adan ane ade asase ye nam so nti we kan wona se de asanso asia ma adehye no mafirimuo no na ano akwakoye den ade ama Nigeria ban no ya aka wo bia manei aban no ahyase a woden hye mapa egu akwam no hwe aye bi ade aboa weso ne yegina na ensem no nyinata ye de asie anansem we de basombo no ye de mu akote no bi ani se Chairman wuntumi ensensem ya de bra mu sesesi a wom de no akopie mu ewo enai bia ne lawyer ni so eche se din abobo no enya de ebeboa sanso anajabo so aposifo so de abasa branchie bia wacheche adehye wo dwabo so mansini mu no wonum sa asoni mu Afeso Asante Mantemu NPP amanyoko no executives womo friends emtwofo nhia mu a eho amane bonso ye de bremu last campaign me charia wode ya street face na brush ba he no womo na dom so ya sere man no saka sebo de baba som ye wenya bia bebo ye papa ya street face to and the brush akra ne komase muntuai na momfra wo 0501 619-588 and 0501-390-338. Ahomeka hit patch so can be na so. Was a baby a yo bia no so atie na de atare emu asem wano no 0599-802-297. Hajia special foods nie aduane papa fie aduane we na odi ahwekora akofia oni di biem sanse aduane no eso fom wana pai fufuo na wo pe tilapia anade achioza fi wache oh weekends ni ewura mu fa adofo pie wodi ni pia na ne kwahi eye hajia special foods so wono nko na ye aduane a won fa spices enfra enti wo ye delivery akwa babia wo hye adwuma ase no pa no wotwe kwapem no wotwe mpam mu da bia wo ho Facebook Twitter TikTok ni ade wo ginam 0246 3599
21 0246 35 9921. Afei 21st clinic na. The sciatica expert and one moment name was what was seen in a chunwa the about number mu a memo sewe much chon. I 21st and one chain and I was a walk on AGYEIWAA Irish. I don't what a phone ben papa young Canada. Quiet now one more and no more 02 0540 311 311 0540 311 311 and a fee. ACCRA mixture ene ne capsules nso ene yekanfo ede amawo o se dro tatashi obu ho mu a eduane to ne yamu anu obu fa so anto ne yamu so a eno so wo ha wo ho ACCRA ne mixture ne capsules ebete ne te ede afri ho bowre bebia eto nro bia wo se ope ACCRA mixture ene ne capsules FDA fo agye atum enti wonom a wo ye safe kasoa asharman tabakumase kofo dua madina bebia enro no abusu 0240 238310 0240238310 Endpoint Homeopathy Clinic say or how ben na wenya ewo ojunso twa no emu anampo se awo hu nsem na kwakwaye dadwene ediama wo kidney wo liver entinimu or how ahodo wo mo na beboa eyi ni nyina edi afiri ho na wotwe awieye said ye apamasifa ye exhausted ya me minimu kura me hu de me ya me ho a ma ye exhausted na chese na wotwe nyina de ani echirem wo ho ne yakomiamia ya atwetwe ya massage ye kama ama body ni bibia sisi ne ho so ne ye de aba be face week foforo no a ye ba be hia no enti Endpoint Homeopathy Clinic de eho na esese odi wani e 024486 7068 024486 7068 adansi woni ma ye besi dan na manache na tena ho no mafebo na na KODIE Company Limited eho ne ye kwakwaji adansi ni ma nyina edi afiri say ye chance e de boda so iron raw cement yes na say muntemu anankrofo bi kura complain say cement no o manfo mpeso o mbeti so ko nana KODIE ho obekọ no eho na obenya prices e wo from correct cement pa esisie bia enim enkrani Kumasi branches no dodo no a na abusuo 0204 355040 0204355040 womno adaroma ena enwumrei yesi nkonya ya yenso yebekenkan kasebo no nyina ede emamu Adwoa Asare enimidin enwumrei mene Akosua AGYEIWAA KODIE BOATENG Medo Edrano pa wutimi to wo